Nyom adioson Onyankopon yentem bejeme awurade yentem beboa me ma wona ohwehwe me kra aningu na wona nim ngu ase ma wona wope me bone nsane wona chi na wonna ne ahohorafo wona wose wie no ma wonsane wona chi wona niwu akatua ho ma wona ohwehwe wo nyina ndi ahurisie na wona aninye wo ho na ma wona wodo wo nkwagye no nka daa se ma wonkanfo awurade kaseye na me de me ye mobo na me ye ohiani Onyankopon yentem ma me wone me boafo ne me gyefo awurade ntwentwen wo na ase